Matthew asɛmpa no mu ɛne Luke. Na ɛno na mepɛ sɛ mede kasa kyerɛ wo. Amen. Amen. Na nsɛ mema message bi wɔ asɔre. Na yɛ message a abɔ m'akoma mu dɔn ara ma me sɛ apɛ sɛ mema bio nnɛ. Ne nyinaa ne sɛ okuani biara dɔ afuo a botae a ɔde dɔ afuo no nyinaa yɛ aduaba a wɔbɛnya n'afuo no mu. Aduaba a wɔbɛnya n'afuo no mu. Na ɔbɔ mmɔden ɛdɔ buse pam. Wate aseɛ? Nokwasɛm. Na ɔde nnɔbae no ahyehyɛ fam. Sɛ wodua nnɔbae no nyinaa wie a, na nyɛ the end of the farming. Dabi, nwie afuo no yɔ. Wate aseɛ? Wodua nnɔbae no awie no, ɛnyɛ the end of the farming. That's it. Ɛwɔ sɛ onya ɔtwɛn na ɔprepare afuyɔ no ankasa. Amen. Amen. Ɔprepare afuyɔ no. Na deɛ meme nim kakra ne sɛ okuani biara no ɔnni kura no ɔwɔ sekan baako anaa mmienu. Number two, wɔwɔ aboba a sɛ ne sekan ne toro a ɔde se. Ɔde se. Paa. Wote aseɛ? The actual aim yɛ a wɔde se sekan no anaasɛ wɔse ne sekan nyinaa yɛ ewira a ɛbɛba afue no ase. That's right. Ɛnyɛ nnɔbae no a wɔadua no nti na wɔse sekan. Nokwasɛm paa. Obiara nhyɛ no nso. Jesus kan no wɔ Luke ɛne Matthew. Ɔka kyerɛ asuafoɔ no wɔ Gethsemane mmerɛ a ɛbɛkyee no no. Ɔse deɛ ɔnni nkrantɛ ɔntɔn n'ataadeɛ nkɔtɔ bi. That is the theme of the whole show. Deɛ ɔnni nkrantɛ no ɔntɔn n'ataadeɛ na ɔnkɔtɔ bi. Mepakyɛ wate aseɛ. Ɛna Proverbs nso se sɛ obi dadeɛ no kum. Ɔsɛnkafoɔ na kan yɛm sɛ tɛntɛn. Ɔsɛnkafoɔ tɛntɛn. Ɔse sɛ obi dadeɛ no kum na wansia no agye sɛ ɔma n'ahoɔden dɔɔso. Ephesians chapter 6 verses 13 down no wodu baabi a no aka kyerɛ wo sɛ ne honhom mu nkrantɛ a ɛne Nyankopɔn asɛm. Petro twee sekan de twa obi aso na Jesus bɛkyerɛ no deɛ ɛde sekan yɛ. Sekan yɛmfa ntwa aso. Wode aseɛ? Yes. Petro twee sekan na ɔde twa obi aso. Na ɔka kyerɛ no sɛ fa nkrantɛ no hyɛ baabi ɛhyɛ. Eh. Sekan deɛ yɛde to baabi ɛda. That's right. Owia na ɔtam aso no na ɔde bɔɔ hɔ. Mepɛ sɛ nsɛm a meka kyerɛ wo nnɛ no, mebiabia nsɛm so na akyerɛ wo. Sɔfoɔ biara anaasɛ evangelist anaa apostle, woyɛ prophet o, woyɛ den o, adeɛ a Kristo pɛɛ sɛ wɔn nsa ka ɛyɛ sekan. That's right. Because all the disciples na na di n'akyi no, na yɛ prophet wom. Ebi ne John, deɛ ɔtwerɛ adiyisɛm. Mepakyɛ wate aseɛ. Kwasɛm paa. But Jesus ka kyerɛ wɔn nyinaa sɛ deɛ ɔnni nkrantɛ no ɔntɔn n'ataadeɛ na ɔnkɔtɔ bi. Sɛ sɛ obi anya nkrantɛ. Ɛtwa sɛ every worker. That's right. Anya nkrantɛ. Amen. Amen. Fa wɔn sɛ wɔn kasa deɛ ɔnni akuma. John the Baptist anka sɛ ka ho asɛm. Wɔka akuma. Yes. Ɔsɛ ɔde abɔ nnua no atu dua no nhini ho dada. So ɔde aseɛ. Na Jesus deɛ ɔka sɛ kan. Amen. Amen. Na adiyisɛm ɛna maa mi hu adiyisɛm chapter 1 verse 12 down no. Ɛna maa mi hu sɛ saa ɔno koraa no sekan hyɛ n'anum. Ɔno Christ no. Mepɛ sɛ nnɛ mebiabia nneɛma so kyerɛ wo. Onyankopɔn yɛ kuani. Onyame a ɔbɔɔ ɔsoro ne asase no, ɔyɛ kuani. Nti the first man God created, ɔmaa ne kuayɔ. Wode aseɛ? Ɔde kuayɔ na ɛhyɛ Adam nsam. Yɛbɛsɛ obiara te aseɛ saa. Ɛsɛ ɔba wansɛ ɛna a ɔsɛ gya. Ɔmaa ne kuayɛ. Ɔsɛ ɔnɔ wɔnhwɛ turo no. Wode aseɛ? Fine. Ɛna Onyankopɔn nso Adam bɔne akyi no, ɔno nso bɛyɛ afuo. Na ɔdɔɔyɛ no, ɔne ɔde hyɛ apaafoɔ nsa o. Sɛ ɔde aseɛ, fine. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ, yɛnka mfiri hɔ. Psalms. Psalm 80. Psalm 80, yɛnka mfiri hɔ. Psalm 80 verse 8. Mepɛ sɛ obi a wotie me kakra bi a mebɔ ne tɔfa na mabie ma ma wo. Ɔse sɛ. Wɔ Psalm 80 verse 8. Verse 8. Otutuu bobe firi Misrim ba. Misrim bae. Tutuu amanaman na wobɛtɛɛ. Ɔn sɛ Nyame no ɔdɔ na wabɔ n'adwene pɔ sɛ akɔyɛ te sɛ obi dua moko, nyaadoa, tomatoes. Yɛmfa nnua kɔ fie no so. Na mmom yɛfrɛ biribi patraa. Yɛnɛɛse gu baabi. Na wodɔ wie bɔ nkɔfie wie a woatutu atintim. Sɛ wɔn sɛ deɛ si teɛ. Saa na Nyame deɛ no yɛyɛ. Wɔde Israel ɛna yɛ n'afuo no. Ɛyɛ n'aduadeɛ. Yɛ a ɔrebɛdua. Ɛna the land of Canaan ayɛ asase a ɔredɔ soɔ. Sɛ wɔde aseɛ. Nti ɔdɔɔ so wieɛ no, ɔsoma ma yɛkɔtui Israel. Ɔsɛ ɔkɔtu bobe firi Misrim. Ɛbae. Ɛbae. Ɔtutu amanaman na ɔbɛtɛe. Enti sɛ ne nso sɛ the whole Israel ɛyɛ bobe. Ɔnase wɔn wɔ wɔde sɛ Misrim. Egypt. Deɛ ɔdɔ wura wɔn a wɔbɛtu mu no ɛna ɔkɔtu wɔn bae. Ɔtutu amanaman na ɔbɛtɛe. Ɔtutu amanaman na ɔbɛtɛe. Oyi n'anim kwan na Oyi n'anim kwan na ɔgye nhini. Na ɔsɛ na ɛyɛ asase ma. Ɛyɛ asase ma. Na ne nwunu kataa mmepɔ so. Ne nwunu kataa mmepɔ so. Na ne nwoma kataa Nyankopɔn ntweneduro so. Ntweneduro so. Ɛbaabae ne mma Ɛbaabae ne mma mu kɔduru. Na wasa frɔmfrɔm kɔɔ asubɔnten no. Ya. Adɛn nti na wabubu ne ban? Te ha yɛ o. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo adeɛ. Yo. The actual aim yɛ wɔde dua bobe no ɛne sɛ bobe no bɛso. Bɛso. Na wanya aba wɔ so. That's it. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Enti ɔdɔɔyɛ no, bobe no bɛnya asase pa so sii. Hmm. Akuafo a ɔde hyɛɛ wɔn nsa no ɛna ɛyɛ mu adwuma. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Enti obusa question sɛ dɛn nti na wabubu ne ban. Hmm, ma wɔn a wɔnam kwan so. Ma wɔn a wɔnam kwan so nyinaa tumi kɔtete. Hmm, kwan mu kɔkɔte sɛɛ no. Kwan mu kɔkɔte bɛsɛɛ no. Petee mu mmoa Petee mu mmoa bɛwe. Asafo Nyankopɔn nsa no. Ɔwɔ sɛdeɛ ɛsi teɛ. Na bobe no sɛdeɛ ɛsi kɔɔyɛ no Nyame wampɛ. Obiara ne yie. Soso. Ɔtaa nso. Nneɛma dane. Yɛwɔ Isaiah 5. Verse 1. Verse number 1. Bobe turo ho bɛ. Ɔse ne bobe turo ne ho bɛ. Ma mento me dɔfo. Isaiah, Israel, anim a Nyame nam odiifoɔ no so to afa ne ho no no. Ma mento me dɔfo ho dwom. Ma mento me dɔfo ho dwom. Dɔfo dwom a ɛfa ne bobe turo. Ɛfa ne bobe turo ho. Me dɔfo wɔ bobe turo bi. Ne dɔfo Nyankopɔn no no, ɔwɔ bobe turo bi. Asase bereɛ kokoɔ bi so. Asase bereɛ kokoɔ bi so. Na ofuntum mu tutu mu aboɔ. Ofuntum mu atutu mu aboɔ. Ɔtetee mu bobe pa. Ɔtetee mu bobe pa. Ɛna ɔto abantenten. Ɔto abantenten sii mu. Na otuu mu nsakyiamena. Otu nsakyiamena. Na ɔtwɛn sɛ ɛbɛso bobe aba. Ɔtwɛn sɛ ɛbɛso bobe aba. Ɛna ɛsoo abuntwerɛ. Ɛsoo abuntwerɛ. Na afei Jerusalem ne Yuda mmarima. Kenkan. Mommu me ne bobe turo no ntam atɛn. Obiara ntie o. Mommu me ne bobe turo no ntam atɛn. Ɛdeɛn na ɛkae sɛ meyɛ bobe turo no bio a menyɔeɛ? Number one, otutuu mu aboɔ. Na sɛ wayɛ biribi wɔ mu. Number two, ofuntumii. Wayɛ adwuma wɔ mu. Wode aseɛ? Yes. Ɛna ɔtaa mu bobe pa. Wayɛ mu adwuma. Otu nsakyi-mena. Ɛɛ, deɛ ɔwɔ so ɔyɛ wayɛ. Wode aseɛ? Kwasɛm paa. Yɛ ɔsesa nsuo de gu bobe no soɔ. Ɔto abantenten sii mu a akuafoɔ no nya baabi tena. Wahwɛ. Amen. Amen. Wɔgyee ho ban. Wode aseɛ? Yes. Ɛna bobe wura no twɛn sɛ ɛbɛso bobe aba. Na so abu ntwerɛ. Oh. Na ɔbɛka asɛm bi. Ɔsɛ dɛ deɛ na nkae sɛ meyɛ bobe turo no bio a menyɔeɛ. Manyɛ. Na adɛn nti na metwɛn sɛ ɛbɛso bobe aba na aso abu ntwerɛ yi? Kenkan. Na afei, merema moahu deɛ mɛyɛ bobe turo no. Mɛyi ɛho ban. Mɛyi ho ban no. Na mmoa di. Na mmoa bɛdi. Ɔse mɛbubu n'afasuo. Afasuo no nyinaa mɛdwiri. Na wɔatiatia so. Wɔatiatia so. Mɛma no atɔ mpan. Mɛma no atɔ mpan. Wɔde ntwitwa hɔ. Yɛntwitwa hɔ. Wɔde nnom. Yɛnnom. Na afunkasɛm ne nnɛnkyɛnse ara nko. Na kyerɛ sɛ fuo no ne ɔdɔm. Ae. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ti asɛm no yi. Ɔtwɛne sɛ ɛbɛso no anso. Fine. Yɛmfa nsi hɔ. Jesus baeɛ no, ɔbɛ ɔno nso bɛkasa fa saa bɔbɛturo wei ho. Ɛyɛ ne papa deɛ no. Na ɔnya mfaa ne deɛ no mɛsi hɔ. Ɔde aseɛ. Yes. Ɔse ɔpapa bi na ɛwɔ bɔbɛturo. Na ɔde hyɛ akuafoɔ nsa. Na ɔkyɛreɛ no, ɔkyɛne ɔsomaa ne nkoa sɛ ɔnkɔgye bobe aba no bi mmerɛ no. Na yɛboro bi pamoo bi, na ɔde nsansa kɔe. Ɔfoforɔ nso, ɔbɔɔ no adapaa egu n'anim ase, na ɔno nso kɔe. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso, ɔkum no. Wate aseɛ? Ɔyɛ no ayakayakadeɛ. Na papa no akyerɛ se kaa sɛ daabi, wɔbɛturo no yɛ me dea. Ɛyɛ no so paa soa me dea. Mɛsoma me a me dɔba. Ebi a ɔbɛti hwɛ no na wafɛre no. Ɔhwɛfoɔ no hu ne dɔba no asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ ɔdi adefoɔ no nie. Oh. Moma yɛnkye no ne yɛnku no na afei bobɛturo no ma yɛyɛ dea. Wate aseɛ? Wɔyɛ bɛbu a na Israel Christ de bu wɔn akyerɛ wɔn sɛ wɔn ne bobe no. That's right. The actual aim ɛyɛ fruit na ba a wɔbɛso ama nyame. Amen. Amen. Nti Jesus one day opie na ɔkɔ ho sɛ borɔdoma dua sɛ bobe dua bi si baabi. Anso aba ɔdome no. Wɔte aseɛ. Na maame nka ne tiatia deɛ nti a mepɛ sɛ Ɛnnɛ, ogyidini biara a wotie me no, woyɛ sɔfo a, wasɛdeɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ. Every minister of God, tie ne yie. John 15 se, Yesu se, mimi mene bobe no, na m'agya ne okuafoɔ no. Wayɛ aseɛ. Na ne ban biara nso aba no, wɔbɛtwa. Na deɛ so aba no, wɔyiyi ho na so aba bebree. Monti asɛm no yi. Afuo no deɛ, Christ adɔ. Ɛna wadua nnɔbaeɛ no. Na another aba bi a Kristo buyɛ afa n'afuyɛ ho no, ɛnie. Ɔse panin bi ɛna guu n'awiaba. Ɔdaa n'ani ɔkɔdaeɛ no, oh. ɛna ɔbɔnefoɔ nso bɛgu wira bɔne ɛyɛ adeɛ bɛyɛ frɛ mu. Na nkoa no kɔka kyerɛ nso owura, yɛnkɔ ne yɛnkɔ tutu wira bɔne no anaa? Na ɔsɛ dabi moma ne mmom nyini nkɔsi twa berɛ. Na madesua a ɛwɔ mu ni. Wogye me so a mepɛ amen. Madesua a ɛwɔ mu ni. Yɛ mepɛ so obiara ntie ne yie ne sɛ Every minister of God hyɛ no nso sɛ you are worker to Christ. That's right. We are worker mm -hmm. to Christ. Every minister of God. Sɛ woda asafo ano a sɛ woyɛ head anaasɛ the whole church no wo na woyɛ leader mm -hmm. physically leader wote awurade serɛ so ɛna nsafo hyɛ wase ɛna wo nso woda asafo ano a fine adeɛ a awurade nhyehyɛ no wɔ nsam ɛyɛ nkrantɛ sika no krantɛ wode aseɛ mhm. okuafoɔ papa biara no ma menka sɛ mensa mmra makyi bio mepɛ sɛ mebiebie mu na wote aseɛ ah. Jesus abu bɛ bi sɛ Papa bi na pue abɔnten. Opue abɔnten no, na adwumayɛfoɔ bi wɔ hɔ, ne ɔpɔn adwumayɛfoɔ akɔ n'adwuma mu. Wɔkɔtoo bi anɔpa no nonsia ne fa. Asɛ nonso ne obi sɛ ɔnsɛ mo gyina ayɛ dɛn? Na ɔsɛ yɛne obi a ɔbɔ yɛ paa. Na ɔsɛ mama sere nkɔ mebɔ bɛturo no mu na menkɔyɛ mu adwuma. Mɛtua mo nnareka baako. Ɛbɔɔ no nɔnwɔtwe, nɔnkron, nɔndu na nipa aforɔ bi nso gyina baabi na ɔsɛ mo nso mo gyina ha dɛn? Na ɔmo sɛ nso yɛni baabi a yɛkɔ adwuma. Na ɔsɛ mo nso mo nkɔ bɔbɛ turo no mɛtua mo nnareka baako. Ɛbɔɔ no mmienu na nkurɔfoɔ bi nso gyina baabi na ɔsɛ mo nso ae na ɔsɛ yɛn nso saa yɛni adwuma yɛ na ɔsɛ mo nkɔ bɔbɛ turo no na mo nkɔ yɛ adwuma. Wate aseɛ? Tie ne yie. Nti wɔn nyinaa pɔɔ yɛ nonsia no ɛna papa no oyɛ no ama nnareka ko oyɛ ko oyɛ ko ɛna wɔn a wɔfrɛ wɔn kane no ka kyerɛ wɔn so owura. Wɔn ti aseɛ. Yɛn yɛ di kaa baayɛ yɛn wɔn nyinaa pɔɔ pɛ ɛyɛ dɛ na otu ɛne ɛna ɔsɛ mi ni mu ani ano. Wɔn bisa asɛm paa ɔsɛ deɛ na di ka bae. Wɔde aseɛ. Nkwasɛm. Na ɔsi yɛ di ano. Nti sɛ mede me sika bɛkyɛ a, ɛfa ho bɛn. Wontie ne yie. Adwuma no a yɛyɛ sɛsɛ no, Peter no mu na yɛdi kanfo o. That's it. Gyeme so amen. Amen. Wɔn deɛ wɔn tɔn wɔn ntaadeɛ ɛna kɔtɔ sekan. Jesus amu obiara sekan. Dabi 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 hwɛ oo. Nsa ne nso. Ne deɛ ano ne sɛ kɔnɔfoɔ no kɔyɛ adwuma. Waka. Nti sɛ wogya CAC nanso wɔ Assemblies of God na wɔ Pentecost a deɛ Awurade hwehwɛ ne sɛ wobɛdɔ fie no ase. Good. Hwɛ. Ɛma nnɔbae no atumi aso, bobe no aso. Na ɔhwehwɛ firi wo hɔ ara no. Mepakyɛ wate aseɛ? Kwasɛm paa. Because sɛ wodɔ afuo ɔho, wodɔ afuo na wodua aburo a, anaasɛ wodua bankye wom, anaa bɔɔdeɛ, anaa bobɔ manke wɔ afuo no mu, na afuo no asate sɛ ɛyɛ yie a, na ewira a ewira wɔ asase no mu dada. Gyeme so amen. Wodɔ hye pra so. Nsunsuo tɔ a, ewira no bɛfifi. Na ɛfifiri nso a, tie me yie, aburo ne bankye ne bɔɔdeɛ no, ɛnyɛ asase no mu adeɛ o. Ewira no deɛ hyɛ mu dada. Ah, ɔno deɛ sɛ ɔkɔtoo no. Wode aseɛ? Tenabea no. Ne tenabea ne hɔ. That's it. Fine. Nti the moment a nsuo bɛtɔ agu soɔ no, wo nnɔbae no nkasa ayɛ yie no, ne wura no nso fu. Ɛna wura no fuo no yɛ faster than wo nneɛma no a wadua no. Baabi a ɔteɛ no, yes. Ɛyɛ fast. Yes. Ɛtumi bɛnyini overcome nnɔbae no a wadua no. Ɛna the actual thing no ne sɛ asase no mu sradeɛ no ɛna wura no abɔ n'adwempɔ sɛ ɔne wo nnɔbae no rekyɛ. Ɛɛ ɔna ne fie no ɔkɔtɔɔ no. Tɛ ɔno ɔbɛkyɛ. Asase no mu sradeɛ no o. Number two, ɔne wɔn rekyɛ wɔ soro bosuo. Kɔ ne osi hɔ. Number three, ɔne nnɔbae no rekyɛ wɔ soro awia. Awia no ɔbɛkyɛ. Number four, ɔne wɔkyɛ mframa a ɛbɛ fam. Good. Ɔso mmaa ɔno nko ara na gye n'adeɛ. Wode aseɛ? Ɔno ɔbɛkyɛ. Meka sɛm akyerɛ mo. Sɛm paa. Nti sɛ kɔba saa. Nnɔbae no a wodua no wɔ hɔ no, ɛho bɛkyere no. Papa, papa, ne ho ntɔ no. Enti nnɔbae no sate sɛ ɛyɛ kɔɔ. Mm, ne ho ntɔ no. Sɛ yɛkan nnɔbae dodoɔ a wɔ asase no so a, ne yɛka wira a wɔ asase no mu a, wira no dɔɔso. Dɔɔso. Ɛkyɛn nnɔbae no. Ɔde aseɛ. Amen. Enti okuani biara no ɛsi turu sɛ tɛm biara ne sika yɛ ready. Yes. Wode aseɛ. Ɔpɛ sɛ nnɔbae no nya freedom. Free. Na wɔtumi enjoy. That's right. Mframa. Wɔn enjoy nsuo ɛne bosuo. Yɛwia no. Wɔn enjoy awia. Yes. Wɔn enjoy ne mframa. Amen. Bɛbàtɛ wɔde aseɛ. Nokwasɛm. Na asase no mu sradeɛ no yɛ nnɔbae no nko ara dea. Ya. Kwaa. Wɔtumi aso aba a ɛfɛ. Ɛfɛ. Na wɔn ani agye ho. Bɛbàtɛ wɔde aseɛ. Amen. Nti always okurani pɛ biara no ne nkrantɛ da fie no ase. Nokwasɛm papa. Hyɛ no nso. Nti da biara meka biribi sɛ yɛanhwɛ yɛ aho yɛanhwɛ yɛ a yɛbɛhu sɛ ɔyɛ buro bɛtɛ wira no afa ho no ama wo mmɔ da. Ah. Yɛfa wo ho ne yɛ. Wonim sɛ yɛwɔ eh, nsase yɛwɔ menim sɛ matena kwaeɛ mu da. Menim sɛ deɛ ɛsi yɛ afuo. Sɛ ɔde aseɛ sɛ wodɔ afuo a ɔho na sɛ aburo no ewura kye no a mo sɛ aburo no nan ayɛ mfeamfea na sate yɛ kɔɔ na bankye no ayɛ mfeamfea bɛ sɛ ɔmo ɔne brɛ ɔmo na ɔdɔ ho nyinaa within 3 days wobɛkɔ no na aburo no sate yɛ green. Ah, sɛ wa w'ani agye afuo no ho. Sɛ ɔde aseɛ nti kuayɛ no that is the ministry of God. That is the ministry. Ɛtɔ bere bi a ɔwɔ na mehwɛ asɔfoɔ no a na abɛhyere. Ebi ni nkrantɛ. Sɛ sɛ wosi asɔre mu a ɔho ewira akye nsɔre no nnɔbae no nyinaa akye no. Ana ɛdɔ. Yeah. Wote aseɛ? Yes. Akye no. Ne nyinaa ne sɛ nkrantɛ no koraa no tiɛ ne yie. Ebi wɔ no kuro ni bi. Ebi wɔ no amu kuro nwura n'akyi no. Ɛsɛ wọ́n yà sẹ́, yẹ wọ haban bi ọ̀fẹ́ nam fufu, yẹ wọ afẹ́ma, yẹ wọ kyampọ̀, yẹ wọ anansi tumu homa, ɛno kura deɛ. ɛkyekyere wo. Papa, hwɛ. Wode aseɛ, ɛkyekyere nnɔbae no a, nnɔbae no ntumi nne ne ho. Ɛtumi kyekyere bɔɔdeɛ saa na bu no. Wode aseɛ, ɛtumi kyekyere, mese ɛtumi kyekyere wo. Nti okurani bi akɔ a saa nansi turumu ma no ɔhwɛ ne nhini na watu wɔtu a ɔpɛ kɔ ɔbɛgyaa no bɔɔdeɛ no ho. Wobɛhu sɛ wu na bɔɔdeɛ no afa ho nkɔ. So ɔde aseɛ. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ me nuanom asɔfo adiifoɔ mo nhu ne sɛ moyɛ akuafoɔ o. Hmm. You are the laborers. Mimi gyina hɔ meyɛ laborer. Ɔde aseɛ meyɛ kuani kɛseɛ o. Papa. Obi ansa na nso ɛna me kua yɛ no ɛyɛ obi adwuma na wafa me. Meyɛ nhwɛsoni. Sɛ yɛ adwuma. Anyɛ ne yie. Wọ́n yà sẹ́, nti always deɛ ɔde adwuma no ahyɛ me nsa no hwehwɛ sɛ mɛdɔ wura bɔne no. That's right. Hwɛ sɛ bɛdɔ nnɔbaeɛ no so. Wọ́n yà sẹ́, na nnɔbaeɛ no ayɛ deɛ bɛn. Nya kwaeɛ aso. Aso. Ɔdɔ hwɛ ara no no. Ɔpɛ sɛ deɛ ɔbɛba no, ɔbɛba abɛto sɛ nnɔbaeɛ no aso aba. Ɛsɛ woyɛ adwuma no yie. Ɛno na kyerɛ sɛ wɔyɛ adwuma. Paa. Wọ́n yà sẹ́, wọ́n sɛ Yesu baeɛ no. Na Onyankopɔn hwɛɛ bi hunu sɛ n'afuo no a wɔdɔeɛ no, ɛkwan a yɛde kɔ afuo no mu kura asi. Ɛkwan a yɛde kɔ afuo no mu kura adeɛ aban asi. Akuafoɔ no wurawuram, wɔn bɔ nsɔsɔɔ na wɔn akɔfɛ nnɔbae no bi abɛdi. Wote aseɛ? Baako hyia na koro hyia na wura fa. Yɛfrɛ biribi nsɔsɔɔ. Ɛna kwan no ma yi lotions. Enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa no bɛba abɛhunu ne papa afuo no nti ɔsoma obi dii n'anim. Na ɔka kyɛn sɛ ɔnkɔbɔ kwan no ma no. Na mɔnkyi mɔnka no wɔnyɛ ne yie. Wote aseɛ? Enti woyɛ sɔfoɔ no a listen and listen good. Te asɛm no ye. Sɛ wonni nkrantɛ deɛ a ɛnea wonka sɔfodie no ho. Tiɛnie, okuani biara no ɔkɔ afuom a ne sekan kura no. Sɛ ɔdɔɔ na sɛ sekan no ano wu a, na wanya adagye na wakɔtena ase na wase ne sekan. Ɛbɛkyɛ wade aseɛ. Ɛno ho adwuma na yɛbɛyɛ ne naawɔtwe adi anim no. Wose sekan no ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a womfa physical strength ɛnyɛ adwuma no. You can't use flesh and blood ɛnyɛ God's work. Ìpè sɛ obiara nte asɛm no a mɛka no ase. Tẹ̀bi sɛ sɛ meka no dwam. Churches no mu nyinaa afu. Afu a nyame ha no mu ni ɛnyɛ ade ketewa o. Wogyina tiri a wohu tire nso afu a yɛadɔm no wogyina tiri a wohu tire. Ɛna sɛ woafuo mu fu a ntwaboa tumi wuram. Amoakua tumi fa. Wode aseɛ mpammerɛ tumi bɛworɔ yɛ ho gum tumi bɛdam. Ti asɛm no ye. Aboa bi yɛfrɛ no ayi wɔde sɛ kankane. Ɔde mu baa ne daberɛ. Ananka nyinaa tumi bɛbobɔ gu hɔ. Ɛhɔ afu. Na sɛ wodɔfoɔ no nyinaa ho a na mframa nam mu aho. Sɛ atwa boɔ hye mu a na ne yɛba hye no because ofiri wira tu mu na ɛba. Kɔsie mu a hɔ yɛ hann na wasa adaa n'ani. Wɔhunu sɛ wɔsi wrong place. Wọ́n aseɛ. Nti asɔre biara a yɛnka dwensakra, yɛmmɔ kɔkɔ, yɛntu fo, yɛnkyerɛkyerɛ sɛ nipa nyɛ bɔne no, ahohommɔne ayɛ ma. Hwɛ, fuyɛ no dɔɔso. Ɔsɛ ɔbaa wɔnya baabi hyɛ. Ah. Wɔnya bi saa no. Fuyɛ no dɔɔso. Ìbàkyɛ wọ́n yà fẹ́. Nti sɛ mehwɛ churches no naa ɔmo na me wura ho. Deɛ da no kwa yɛ paa. Yɛsɛ dwama honhom abɛwura asafo no mu ɛna ato nkosua na ɛsprɛde. Sikani bi o afifiri ɛna abɛkyekyere asafo no. Aberanteɛ yi wɔ yi. Ìbàkyɛ wọ́n yà fẹ́. Yɛn sɔfoɔ no nkranta no awu. Yɛdiifoɔ da ne dumb dogs. Nkrama yɛ yɛn ntumi mpɔ. Nkranta no ato hɔ. Wọ́n aseɛ. Nso Jesus ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ ɛbere no awie du. Deɛ ɔrebɛyi onipa ba no aba. Deɛ ɔnni nkrantɛ no, ɔntɔn n'ataadeɛ nkɔtɔ bi. Ɔde bɛdi anka anaasɛ bɔɔfrɛ nti na ɔkɔpɛ nkrantɛ. Ìbàtà wà di aseɛ. Yes. Nti dɛm yɛ mi ka bibi sɛ abusuafoɔ yi sɛdeɛ kura yɛ teɛ no saa na church teɛ. Ɔyɛ paa yɛ similar. Sɛdeɛ kura yɛ teɛ no o. Nti na Jesus sɛ sɛ burofua ntɔ fam a ɛte sɛ deɛ teɛ. Nti Jesus ɔbɛyɛ akua. According to Second Corinthians, wɔsi yɛ Nyankopɔn man, yɛ Nyankopɔn afuo. Second Corinthians 6 no, wobɛdu uh, eh, 16 to 17 no a, na ka kyerɛ sɛ yɛ Nyankopɔn afuo. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me na anapa yi, ɛmpe saa asɛm, woyɛ sɔfo ɔho, hwɛ at times, ebi kɔ radio so, ɛkɔ preach. Na sɛ wobia radio no to hɔ a na ɔsɛ wei wɔnka kuafoɔ no ho. Wɔn a yɛfa wɔn sɛ ɔnkɔfoɔ no mu nkɔdɔ no wɔnka ho. Wonim sɛ yɛwɔ papa bi wɔ hɔ a ɔdɔ fuo a na ɔsrɛ bi ama ne yere na ɔsrɛ bi ama ne maame na ne ba a wanyini ɔsrɛ bi ama no. Obi anya ne deɛ no ɔnhwɛ. Afuo no nyinaa yɛ ne deɛ o. Obi akyɛ pa. Wakyɛ. Yɛ ma yɛn hwɛ. Wọ́n di aseɛ. Nokwasɛm. Nti sɛ ɔhwɛ na ɔtumi yɛ na ɔdeɛ no yɛ fa a, wọ́n sɛ wokura na pɔs no wo na kura o. Hwɛ ɛnyɛ agorɔ o. Yɛ mma fast tu. Amen. Amen. Adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ ntie me ni. Tie me yie. Mebusa Assemblies of God foɔ sɛ. Enti sɛ owura no ba a, ɔbɛnya nnɔbae no bi. Ah. Mmerɛ a anansekaa tiri mu akyekyere nnɔbae yi, mebisa mo o, asɔfoɔ no a ɛda ano no, yɛde nsekan no agu mpa ase. Wade aseɛ, deɛ yɛbɛdie na hia yɛn. Wone sɛ obi nya daagye afuo no wadɔ. Ti asɛm no yɛ o, yɛ afuo no yɛde ama no hwɛsoni, nso wobɛkɔ no na ɔte baabi na ɔwe pito. Wade aseɛ na ɔto dame. Nti sɛ fuo wura no ankasa ama amfa no afuo no amɛbɔ paa, nhwɛsoni ne saa afuo. Ɔbɛsɛe no, ɔbɛsɛe no. Amanfoɔ bebree kɔkɔ agu ayɛ nhwɛsofoɔ no na asɛe no. Ɛnyɛ no deɛ nti ɔnyɛ ne yie. Na mmom kɔkɔ aseba yerɛ wɔ hɔ deɛ ɔbɛtu adi. Bisi esisi mu nso ɔbɛte atɔn. Anka wɔ mu ɔbɛte atɔn. Sɛ kɔkɔɔ ni paa bɛso gayi wo boa. Ɛyɛ mpura aduane ɛne nsrabɛn dea. Oni time. Sɛ no brɛ no wɔn. Wɔntwitwa nkrampan. Oni time. Wɔntwitwa nkrampan deɛ afifiri ho no wɔmpempan. Ɛne den kora. Wɔde aseɛ ɛne den. Akwadwoɔ ne sɛ hwɛ. Ɛno no. Ɔbɛkɔ mu a na ɔkɔfa mu aduane abɛdi. Ɛno no. Saa na CAC asɔfo. Kwadwoa yɛ nipa sɛ yɛ. Ɛne Roman Catholic, Methodist, SDA. Asɛm paa na meka no o. Asɔfoɔ no teɛ. Asɔfoɔ no suban no. Nti sɛ sɛ meyɛ gyina ha yi, meyɛ meyɛ target, meyɛ enemy to them. Meka asɛm a wɔn adwene yɛ no sɛ meyɛ na mapena ne na mebɛka kyerɛ wɔn. Saa na wɔfa no. Nsan sɛ nka wɔn bɛtie na wɔn anu wɔn ho asakra wɔn adwene ayɛ deɛ funu wura no pɛ no. No. Wode aseɛ? Wɔn a di kan no deɛ wɔn bɔ ɔka. Wode aseɛ? Wɔte yɛn yɛn ho wɔn so wɔn abrɛ gu na de nte saa. Wɔn ayɛ adwuma a wɔn akatua wɔn kɔgye. Wɔbɛkyɛ wɔde aseɛ. Ɛna wɔn a ɔbɛ awia no, wɔn a ɔbɛ anapa no yɛ Peter nom. Wɔn abɔ mmɔden ayɛ adwuma no ayɛ no correct yɛ wɔn kɔgye wɔn akatua. Na John Wesley nom ɛne Makia nom nso bɛ awia. So wɔde aseɛ. Wɔn nso abɛyɛ adwuma no kɔ. Sɛ sɛ mímu ne omi a wohia baa ɛtɔ so mmiɛnsa no. Asɛm ni ye. Wosɛ Jesus kae, wɔsɛ mo de yɛ monyɛ monyɛ adwuma a. Monyɛ aduane a. Monyɛ aduane a dabi obi kɔ kaa sɛ wɔsɛ mo deɛ deɛ obi ayɛ na so na mo deɛ mo abɛdie. So ɔde aseɛ obi na adɔ na aso na mo abɛdie. Na monyɛ adwuma a, monyɛ adeɛ a ɛyɛ mmoa mo adwuma ho a, monni aduane a ɛyɛ mmoa mo adwuma so adeɛ. Mepɛ sɛ obi a ɔtie me nnɛ ɛnti asɛm no ye. Sɛ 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 meto m'ani ɛhwɛ Roma mu a, ewura no dɔɔso. Ogyama nyinaa fifirim, ogyama. Fɔtɔ nyinaa bɛfoɔ no onyina nyina fifiri mu. Wokɔ sisisi the same. Wode aseɛ yɛse ɔtɔbɔl asɔre the same thing. Wokɔ dɔnkam hɔ a awurade ɛyɛ ayɛ kwaɛ bɛkyɛ sɛ wonhunu ne yie. Afei na wɔbɛboa bɛdwe mpɔ sɛ yɛpɛ sekan sekan no nso yɛ sradaa. Wode deɛ na bɛdɔ. Mepɛ sɛ ɔbadwe ma wotie me no montie ne yie. All leaders a mote moda nsɔre ano monhunu sɛ moyɛ nhwɛsofoɔ. Afuo no nyɛ obiara dea. Wote aseɛ? Wo sɛ Jesus ka asɛm bi. Ɔse me ne ɔse me ne oguanhwɛfoɔ no na ɔpaani deɛ so ɔhu sɛ aboa bi ba anaasɛ John 10 no ɔhu sɛ aboa bi ba abɛkyere nwan no ɔbɛdwane asekyerɛ no so ɔpaani nya ne dea. That's it. Mmoa no nyɛ ne dea. Wode aseɛ obi kura tumfo sɛ na wɔn woyɛ nwan no bi anka mmoa wo sɔre atew ano no wohwɛ obi nwan no. Ɛsɛ ɔbɛte no. So wode aseɛ mema fotuo a mede ma obiara no no ɛnyɛ wadwen sɛ wate asɔre mate masɔre you be in trouble woyɛ residi o wode ɔpa te wasɔ te asɔre no bi fine sɛ nipa tɛn kura na hyɛ wase a woyɛ nhwɛsoni wonim na woanyɛ ne yie na sɛ wonim na baako kura yera a you be in trouble kaa sɛ wode a tiɛniye nti dɛm yɛ meka sɛ deɛ wo a wode sika sika pɛ ebi asɔreɛ na wode wiase mu dadwene sikasɛm ahodeɛ ɛno nti na adeɛ bi asɔre due wode aseɛ akra dodo ɔhyɛ wase nyinaa no there is accountability asɛm baa na meka kyerɛ mu no nti sɛ ɔyɛ ɔsɛ asɛm wɔ yi a meka wei a mede dii watɛm ɛwɔ sɛ asɔfoɔ mo ma mo ani ba mo ho so na deɛ ne nkra mpɛ wuo wɔse ano wode aseɛ ɛsen sɛ wɔde ahoɔden honam fam adeɛ ɛna ɛyɛ asɔre no ebi ne pentecostefoɔ sɔfo panini wɔn na mekɔka na pentecostefoɔ adwa no wode aseɛ adwuma a woyɛ no nyinaa yɛ flesh not not ɛnyɛ nyame asɛm mama mo ani mmra mo so mfa mo nkrantɛ tiɛniye wɔn a di kan no ɛbɛ dɔɔe aseɛ fetafeta na wotumi hunu aseɛ kɔɔ mu wote aseɛ but yɛgya nana fo atua aseɛ baa na meka ne nana o meka ne m'ani berɛm mehwɛ kyɛkye saa baa o ne ma wo sɛ no nkyɛnkyɛm afa nneɛma ɛkɔ so yɛwɔ yɛsɛ afra haba bi adanko mmerek wode aseɛ afa ɛdɛn sɛ yɛbɛtumi awura mu sɛ sɛ deɛ fura mfotene wonim atene yɛfrɛ ahaba bi aberewa sekan ne din paa ne atene afuafua kɔmɔ yerɛ wode aseɛ ankasa ne nankyɛmse na afuafoɔ no mu o ɛfiri sɛ nkrantɛ no ano awu woyɛ asɔfo yerɛ a na woyɛ sɔfoɔ mma wode aseɛ hwɛdeɛ ɔdepa life sɔfo panini yɛ ne ɔno na hwɛ depa life so ɔwɔ akra tasɛm no ye wobɛdi aniamɔ ho ɛne akɔka wɔsi because of that mate me ho oh. Na oyi ase sɛ wɔnhwɛ ofie yɛ a wotumi hwɛ awurade nwan wode aseɛ hwɛ asɔfo a wɔn wɔ hwɛ sɔfo bi a de no akɔ nkora nsansa yi takyiman yɛde no akɔ takyiman o ɔsɛ ɔpɛ so ɔyɛ powerful kyɛn ne sɔfo panini ɛno nti ɔkɔtena bosom anim ɛne atwa nkokɔ agu no so atwa pɔnkye wote aseɛ sɛ mehwɛ nneɛma bi akɔ a na me kra awerɛ ho ɔbadwe ma wotie me mesrɛ wo mesrɛ wo woyɛ sɔfo a wowɔ problem because ɛnɔbae no ankasa ntumi nnɔ ne ho nti na ɔwura no afrɛ wo sɛ fa nkrantɛ no wama wabobɔ wama nsuo. Ɔma wo daadaa aduane sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'ahoɔden bɛtena wo. Amen. Meka asɛm no akyerɛ mo. Ka asɛm no yie. Enti sɛ wodɔ ase a na meka saa asɛm wei. Meka kyerɛ wɔn sɛ sɛ meka asɛm no yɛ dendenden a wɔn ma ne nha wɔn. Ɛnyɛ ɔtan na mmom nkrantɛ bi na kura me. Ɛnyɛ wɔn nti na m'ani abere na mmom wura bɔne na ɛtɔ sɛ fifiri afuo no mu no ɛna me ne ne wɔ bi ka. Wogye me so a mepɛ amen because ofiri dɔm. Wogye me so a mepɛ amen. Ti asɛm no yi. Ɔbadwe ma mehyia wo. Adwamamɔ ahu. Nsa yɛ wura kyekyere wo. Nsa wura wɔn sɛ ɔte asɔ dɛm twa loto. Wɔn sɛ ɔte asɔ dɛm ɛto my bet. Wɔn sɛ ɔte asɔ dɛm na ɔjɔ gain. Wɔn sɛ ɔyɛ kiri wokɔ asɔre o na ɔyɛ lesbianism. Wɔn sɛ ɔte asɔ dɛm na ɔtwetwe ɔbɛrima. Why? Asɛm a meka no be very careful. Nti sɛ ɔte asɔre bi na saa nneɛma wei nyinaa woyɛ na sɔfoɔ no mmɔɔ so da huni sɛ wɔn nkwagyeɛ hia no ntɛm paa sɔre firi hɔ sɛ nkwagyeɛ paa deɛ a sɔre gya asɔre no wɔfoɔ bi sɛ waka kyɛ sɛ sɔfo mepɛ nkwagyeɛ wobɛka sɛ wɔyɛ asɔre abɔ wo so no sɔfo wanka sɛ wonni nkwa asɛm paa na meka no wote asɔre mu twe mpena wopɛ awareɛ so kyɛ sɛ wode hwɛ skirt yɛ hyɛ wɔ Bible sɛ hwɛ yie wanto nkuma mu baako sintidua na Paul nso abɛka sɛ sintidua toɔ nti wiase nwie hwɛ baabi a straight dress ɛbɛpem ɛbɛpem ɔto ano wɔn di adanseɛ sɛ ɔkoto a yɛbɛhunu wo tirim nyinaa kyɛ sɛ wode yɛ wokɔ asɔre a ɔkɔsia da wodi ase yɛ na wokɔ asɔre nti woanyina hwehwɛm honhom bɛɛ na ma wo saa dressing no wɔka wɔn sɛ jasmia masa wɔsi me ba hwɛ papa no hyia yɛsɛ obi pirikyi nti a na kyɛ sɛ ɔkɔ heaven me ho ɔsere me ho ɔsere ɛna hwɛ jasmia wɔntumi study Christ you are studying jasmia wo nso ayɛ kwasia You are stupid before God. What's what you mean? Why are you studying Joyce Meyer? You need to study Christ Jesus. Amen. Paul sɛ, mehwɛ me nhyia no sɛdeɛ mehwɛ eh, Rebecca ahyia no. Sɛdeɛ mehwɛ Mary Magdalene ahyia no. Ɔsɛ sɛdeɛ mehwɛ Kristo. Ahyia no. You need to study Christ. Yesu sɛ na monsua me ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase wɔ akoma mu. Menkɔ sɛ kɔ study obi. Ɛbɛtumi aba sɛ sɔfo no a wo study no no wɔno wayera. Woyera firi Yesu ase wɔ kan. Wɔsɛ onifirani kyerɛ nifirani kɔ a na yɛsɛ yɛwɔ akwankyerɛfoɔ nifirafoɔ. Wogye me so a mepɛ ame. Wɔbɛka sɛm a ɛdɛ. Wɔbɛka sɛm a bɛtumi ama wo ahu sɛ ɛwɔ deɛ waka sɛm a mepɛ. Nkɔtena soɔ deɛ mo nhwehwɛ deɛ wopɛ sɛ yɛnka nkyerɛ wo. Wogye me so a mepɛ ame. Ɛna anɔpa yi mebisa me nuanom asɔfo wo a wontua ntatoro mesrɛ wo sia no. Hunu nea nti a Yesu Kristo afrɛ wo. Sɛ wonka adwumayɛfoɔ no nso a better stop. Wogye me so anɔpa amen. Tiɛ me yie. Ɛno na Paul hunuiɛ ɛna ɔbɛka sɛ yɛ nnipa no bebree yɛ adwuma no bi a wɔnsom yɛn Awurade Kristo na mmom wɔsom wɔn yafunu. Wɔnsom yɛn Awurade Kristo na mmom wɔsom deɛ aban yafunu. Aberanteɛ yi, ababaawa yi, Yesu ba o! Hey! Asɛm a meka ne nna no, mobɛka a, I think sɛ Luke or Matthew, ɛhɔ no mmienu baako, 3:30. Asɛm a ɔkaa ne sɛ, ɔbɛprapra ayiburo bi a hɔ fitaa, na ntɛtɛ no deɛ, ɔde gya ase, na yipa no deɛ ɔde bɛgu san so. Ɛbɛsɛ wate aseɛ. Na asɛm a meka ne na ɛhyɛ no nso, okuani bi aba a, na sɛ wɔbɛtwa aburo no a deɛ ɛso aba no ɛna ɔde kɔ fie deɛ nso bi ɔgya ne wira mu ah, deɛ nso bi a ɔgya ne wira mu ìbàtɛ wɔyɛ aseɛ deɛ nso bi a ɔgya ne wira mu ɛna deɛ aso aba no ɔkɔma ne korabe mhm. Na wasɔ aseɛ gya na wusie no punu na hyɛ hɔ akyene. Ìbàtí wá ti aseɛ. Nti Kristo New Jerusalem na ɔyɛ no wayɛ ma ne n'afuo no deɛ waso aba wayɛ ma n'afuo no o ɔbɛba abɛfa papa na wɔn mu akɔgu san so. Aberanteɛ a wotie me nanapa yi mebisa wo sɛ woyɛ nipa anaasɛ yɛfrɛ biribi sɛ totɔtotɔ. Mepɛ sɛ mepɔn ma masɛm yi wura wo tirim na fa sakra w'adwen. Hwɛ wo ho hyia. Ewura bɛn na atwa ho ahyia? Wogye me so a mepɛ amen. Asafo a wowɔ mu no bia w'ani tom. Ah, that's what the number. For the character of your senior pastor ah. and the elders. Oh, nkura se kai bia. Sa. Wetie message so ɔde brɛ wo. Hmm. Wọ́n sɛ nyame asɛm ɛne huhu mu nkrantɛ. Right. Nyame asɛm no ɛno ne huhu mu deɛ nkrantɛ. Nti asɛm no ba na ntumi ama dɔɔ bɔne a nkrantɛ mɛsi obi di no botaeɛ nkrantɛ wɔ hɔ ɛne sɛ bɛdɔ. Ɛyi nneɛma bɔne. Mepatɛ wɔde aseɛ. Nti adeɛ wakɔ no pɛ sɛ mbusa wɔn sɛ ɛna so ɛfiri sɛ ɔkɔ asɔre no ho bɔne ayi. Sɛ wasɔre ntumi nkyɛngye wa kyɛngye wasɔre. Sɛ wosɔfoɔ no masɛm ntumi nsakra wa kyɛngye wosɔfoɔ. Nkwagye ahia ɛkyɛ wiase no mu nneɛma. Nyame hyira wo. Wɔne ɔkɛseɛ. Amen. Ɔregyina bɔ mpae. Ɛhyɛ wɔ animuonyam pagya wo din sɛ na deɛ nso wode wo nsɛm adom yɛn. Deɛ ɛsoɔ nyinaa ne sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn na nkrantɛ no sɛ ɛto yɛn abrɛ bi ma nneɛma bɔne bi ayi afiri hɔ. Aseda nka ne sɛ wabue yɛn adwenem na wadom yɛn. Amen.